Mama wakwaba, wafreme Addo searching mesrel na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Abefo enten tankasi so minia adidi atam ne sopa nkofo sopa omampanyi di enti e ma omampanyi kan sa no ye yi ato nchen na asem a wokan no so ye twetwa na sinasini ayi dodo na ato nchen asi ye yesa ebeboa enti ye nuanom a mo fra mantem de yesre ne se ye besre omampanyi ni akomaboni bia mfa mu bia ho da mu nyina mu yiedie na mu nkanko hia Ghana man omampanyi ba ho no ya asem a na oyi ano in fact se wo hwe video na togbe ene ne manfo mpa na omoti ho na omo de yese de because omo no mu nim de enti ano omampanyi ye den e kasa okay enso de oti ya nti de opeja ya mpeja yena yenni hobi na yenti asem na se no ena behwe ye twe ne sere ene abasa na ye sopa omampanyi dinatem enyi ni se sa na epese ye de Ghana ko enyi ni se ba bia tumi a ye penti ye de Ghana beko enti ye besre se omampanyi titiri ye nuanu omo fra mantem se enipa bi pese akwanya bi omo beye bia no omo de bibi betoto ye ntem no matwitwa yi mu no yenyin firi ho mede manu asi wono awie no quickly ade ba ko asi omampanyi ani so ye yensi kasem o hwa bese afini yensi kasem ato ape kakra ama ho kire ne ahohinhia aba Ghana fo dodo na so enso omampanyi se da bi mpentin kwa amuti dwumadie bi a ese mi di se ne be ya Ghana fo mo ho behinhan mu na enema bafo mama mo no meye ti ede nhihye bibiri agu akwan mu ebi ne se ye call IMF na no etwa mu na IMF mpanyimfo ene Ghana mpanyimfo eye nsenkyerefo nhie mu kase ene Ghana fo kasa ye se IMF akwantu a omo ne Ghana etu no sese imprimprim ba bi a yabo ye ho modin akoduru no so ejina brane ena anu yi adwade etwa mu yi eye nra petro saba fom ye hwe animu se sidi no ahoɔden ni mu pagya na se niema koyi a be se na otwe nu ntam no be sa ate petro bo no so bio ama Ghana fo ahoɔhenha nti obra kwantu a yesi kasema kwantu no so no yeguso a ye hwe se nhihye de begu akwan mama niema mu aye mmre ama Ghana fo no de beguso enti se ubusa se aban mu de na ekoso a eno no lastly a planting for food and jobs okay aban ene agric minister yinra Brian Champon so dinkita ho mbise ya ye kasa de ade esi omampanyi ani so ye kwan a ye befa so a ye nuanom a omakọ ahohinhia mu titiriu wonmo omo fra mantel mu omo poye mantel mu ade ba ye Greater Accra region adan ne mpata mu ansa na se kra savana so baabi abeka ho wonmo a sebe nam akosombo bridge sutade no hyehyɛ binti ama nsuo abefa wo mo niema ne o majapade no aban ye hyehyɛ a nadmo any VRA any other government interministerial committee ye hwɛ kwan a betumi afa so na hyehyɛ bia ye de beto akwan mu de aboa wo no ye de aboa mo na abeye se ha nso ye nuanom bia mo free from mountain nso wa hai niema ba ko mienu bi wa si ekyirem enra omampanyi ko mape ene mpanyimfo a wo ho kodi nkomo yinra togbe a wo ho na omampanyi kasa yi mu no odi nsem bi to drama sebe yenuanom nsentropho ni bi afa asem na dana mo for the difference ama se no akoye ho ye bebre enti yenuanom bi etie no eho behia se ebekyirikyiri mu kakra ye tie ne se sa oweni ya ato yin no ebisi ye nyene bese 2010 na ebisi ye na enya de tato ze de besi mpo a small spillage bi na at this level ne de
2010 eti emra na saade no eba no omampanyi to minister VRA nadmo no mo ye nhihye ye bo ho dawro ne niam bebre se ne be ya wono mo omote nsuo no akwan mu no obetimi afiri ho emra nhihye ne ba ya mo spele ye no no mampanyi mpokra no no ni Ghana ha no otu kwan ko America amanone oba ye no enra na okoho ene omokodi kita ho kasa nyemu no na ye nuanu bi a mo voter regional omo no ye NDC for a started in sembi tudwa titru ye maame Raji Fagomashi den sama tudwa se omampanyi ayinani de ama eye framantam for kire se no mo ne to amama na omo mfiri ni kromunti but you see oman baby asisi aye keka kono sentrofo binom no kredi a munni ne ekwan a mo fa so ye niam na ya hwe ya oman ne bagie aguda because omampanyi ko ho no omampanyi antu nanum kwa ensemo ana maame no akeka no na no omampanyi ye den eyi ano emuaye obi wo ha se no omampanyi ko kan sa ye den dabi esi kukuru ni jaya na keke no so be den right so because about omampanyi right so ya no ono na akoka asem se omampanyi ayi framantemfo ayi pamu na wanwene omo ho se omo ye Ghana fo na omampanyi se dabi me asem ni si yempo no na me ni Ghana ha na me baaye no me ba ha se Ghana mampanyi a ye to abama me se Ghana fo kwa ahohiahia mu a se wo to abama me wan to abama me no se me ye den bitimi ba na musufre no miti enti ha amaba mpo yenyi amanyosem nye den emfrim na nka obi beka se me de mo nto abama me enti nka me ma ha nanso oka no wie ya na ode so nanso me mfa saade ne nye den enye adwuma nansentwereni baabi omampanyi kasaka se me omampanyi ma Ghana fo nyina nti makwa ahohiahia mu se moto abama ohema nto abama me meba be som mo no na omotwa ho no afiri ho na baabi a omampanyi kasa wie ya oka se monto abama me anka bia obi be kasa me ma ha enso no de me mfa anya adwuma no na omotwa baabi a me mfa anya adwuma no so afiri ho na aka baabi omampanyi ka se monto abama me ntinka enka ni kwanse bia me ba ha no na mo yi ni nyina afiri mu na mo de ho na ye ne ato na mo gya to mframa ezi obi a sabe wonim asam ne ti ene ne kon no ti a abufuhyew se ada no mampanyi kasasa na sabe nsu afankofo a hode okoka abato ho asem ayeden na behwe social media